Yo, abusafo ya mwache na ya makwaba e de Adutwum TV nchini sembre e na aso. Nyame enhyiraw onye okese se den den ode wafiri ne to adom. Ene nso e da foforo nyame e de akyeye na as usual mene nana Adutwum e na mene no asanhia ene ne bidi nkomo. Ne nyina eye ene amamre esanse adom eye amamre TV ntino na owo se yenso nchini sen yehwe yenchi asante yenchi babi yenchi efi last week mo hwe se ye kan baby asante ye se ye free kan hwan nana kan sem bebre wa kan se wa kire nsem pi na enei baby a ye de ye focus e ba be sipa aye asante kwan ya asante be ya asante ahemfo di ye so ene entokwasem e ba ya ne asante akoye se ofa ga na baby a wi asafa na baby asante aye asante no ene ye ba be sua de ye kan se story na emuwa enti ene ye sha sie ye anwia ne following week e beto aso ya anwia na yasan to aso ne following week enti ka che onua se eni so person osua de fa asante ho pa dia na o so hwe Adutwum TV nchini sen because eye amame ene niema ene ye ba besua esanse ye program no eye wonchi enti o se ye nchi ye kokko sua niema se de be ya beboa me na boa nkwada no to mo ba yenim se ye nkra bebre akan no book me kan bi sanso na won so kan bi na ene ye nya obi a o kan kire ya dia ye se visual ono o kan ye hwe eno ye beti ase ne ye hu se sa asante kura na nya adeketo a wo se edi hu agro enti nya me hira wo ne se obekan ho na yesua de ka se me di edi adu Eric obetimi afrem popo so me guest no eye nana Adutwum ena ne me ne she nana kwa ba bi na boko de yere ya miase pa ye to aso na eni me se last week kan sem pi minim se obi anhwe kakra bi na wo se asante enchi free he say Ghana no eso ye nyina ye free fa akọ ne ba ha ebi free baby ebi free Nigeria ebi free Papua Guinea ebi free ye free Senegal kura ya fen Kumbisali na Senegal ne nyina independence no mo capital mo kuro pon ne fen Kumbisali ni kuro keto fen Ghana ye Ghana ha dago makasa ehye jakese ho ni free ya ye de akokɔ na musa panyi odi anim bo ni din se fen no panyi bawa na wale ma nwotwe ne yire nwotwe ne de toto ye kasakuo nwotwe kasakuo ni baako ani twi na asefo ne yen okay twi no na asefo ne yen okay bawa ne yire panyi ne fe no twi okay ti ne yire mu nwotwe no ne yire panyi na ye fe no twi ti twi no na asefo ne yen enti ye kura no hwe a ye kura se be ye bawa na asefo sefo nti ye asantefo ye ni eslimfo no enso ye bi anim fi papa baako wale ma nwotwe okay enti twi no na asefo ne ye okay enti no eni yensan ko enti na emu na ebenya asante enti eni ye behwe asante nso se de asante be ya asante nyansa na tie okay abusafo na Adutwum ena ene wo kire ensem nana Gyamfi Adutwum edi no hia nana Gyamfi Adutwum na before say be koso ye bedan ho aba na afi nana ede ye wura asante mu na se de aka se ye wura asante mu eni se program wa ahwe bia na so ya ye ho pa ka chi onua na so nka chi onua se ene ye besua asante twi asefo ene ye besua ye ho asem ye ba sisi yo abusafo ya samba nana Adutwum du Gyamfi ye nhwe asante minim se me ye asante o ye asante abusafo bebre so omom hwe nso ye asante fo bebre na eye akanfo ye nim se nya asante nko na ye ba behwe ye wi ye fe asante a ye be ko ham so nim ham no so ye de ade Volta region from Mantem kanene na nam asante fo from se hamfo na ye from hamfo ay before no ho ne soma duofo se won kokon de okoro no manko omo ka asomgiesem na omo ne ye betena ye bi ya bresem ye be ko okay yenhwe asante yenkoi asante o se ye sha ase no na nkurukuru no bia de ne ho ye we bi nkuruni bi ho no ma mo de no mo de je wo mo ho a se asuminya ni kokofu be kwai fense mampon ne nkuruni bi ho no ma omo de wo mo ho ya no matwa kwa aman na kwa aman so de ne ho se okuro ye fe ne kwa aman enye sekire kwa aman kokuma se a Adum post office na chi ekokame ababa bia electricity for no o main office no no ho nyina ye kwa aman o se Adum ye wo nkuro be se 9 ene wo ho ye wo ne wo kwa aman wo ho ye wo pampas wo ho ye wo fense nsuase wo ho ye wo danchemna so wo ho nyina ye Adum danchemna so ba bia Adum obi gina na
obi gina ade so obo dawuro no Methodist prisons na nim ho aha ho ye fra da nkyemra so ano de nti ye baaye no ebia yegusu kakona konfanochi na ye bibi ama ye de adankyem begu ho nti na fra da nkyemra so na ka se ye ko ho a beti we na kam nti bi e bre se be ko ho ye wonkuro be na kwa aman no so wo hobi ye wo ayi nyina bampranse nyina wa adum Bampranse. Okay. Ho adum ba bi we fra bampranse ni nyina wo sa adum na ho ni nyina ansa na adum ho na Okay. na kwa aman no na omahemfo no na nkabomsem wo omani so kwa aman no nipa mienu mu di ka be di so no na omo yese busua panyi ye nyi we se we yi ohene nti omo yom so mo ye busua panyi ti omo ye bo mienu bom omo din bom nti fra mo twum ni antwi omo mienu na yi omo so se omo hwe kuro no nti kwa aman no firi twum ni antwi so Okay. ana omo ekoye no ko bia memfi de obedi kwa aman hene na kro bia memfi koye no ena nya na oti akenten na oti akenten abre so ana abroni fita eba kwa aman abrofo mo di kan ba kwa aman no mo ye Portugal fo o se na no mo ntimi nka Portugal no ntino mo ka Portuchi fo mo di kan ba kwa aman no ma yen kwa ha se na atiefo enti ya na ebrebi o mo ka se konfa no che ne konfo a odi kan eba asantimem konfo di kan ebi kura se wona di akombae konfa no che obri konfo di akombae enso anya no kure akonfo no bebre ba koy na oti akenten abre so konfo bi hye nkom se na yakwasi de enti a ye ka kwasi bruni no amanfo se omo de kwasi adasom na ba ye enti na fam kwasi bruni no enso nye sa ada asantefo anase kwa amanfo sabe ne nyema ya asante kwa amanfo do mani hu bruni na yakwasi ada na yakwasi de a omo atena se a mpanyimfo atena se omu di ade no na konfo no anopadu baako obehye nkom se ka kire nanom se nanom mehu se mabosomfo aka kire me se nkofo bi nam kwan so ba omutinyi go machi bebre omo soso wo wache ye na omo ba na ahwe yomba be fa edumum omo nam kwan so a omo ba omo honam no ntise edie no eno ayenye kokoro no so anyi fitaa ese omo ho efitaa na omo ba konfo no na ye fe no konfo tuda ye obi a na nanom gini di pa nanso oka asasem nanom tirim yo omo na se nipa be na wasase so a omo ye memo mutinyi go machi a omo honam na ye fitaa ani nti wode nananom abosomfo din ebedada nananom ahemfo nti awia no duba ebo dumienu no na oti akenten hye yese yenchi konfo tu da ni ntwa nti sabe ne emfa akom ni agoro yemfa nkom hye ni agoro nti se na nkofo hye nkom wia no mode mwa na ntwe ni ade kopa chew no sabe da wo hye nkom na amamu a wudi tirito wudi ti betwa so nti konfo ne hye nkom no omuhu se be se oboa odada nananom no mu twa ne ti konfo tu da etwa ne ti no emoja ama ade na eba te se moja na efita te se hire efita te se hire ne free nim mu bae enti nananom ho dwiri wo mo bebo amane se konfo etwa ne ti no moja ama hire fita ne free nim mu bae ye wo mo nwanwa nanso mo do mfa anse wa hye control mo kuna wi enti emu na abosom no ebe kasa kire na oti akenten na kasa se nkofo na konfo hye mo nkom no omo nam kwan so mo ba ne moja na mhu se efita no ye nkofo no ho ye fufu omo nam kwan so mo ba enu tine hu se konfo moja na eba na efita no na etimu ye ne na ebo awia na omiensa pepepe ana Portuguese fo no ba kwa aman omo wura eye opanyi a wodi Portugal fo nim edi ka ba kwa aman ya eye ne asante no na ni di Don Diego de Azambuja ono ne di Portugal fo nim edo omo ba kwa aman sabre no na omo duru no omo nte omo kasa na yesi onse na nkofo kase abrofo ba kwa amanya na sasante no ye pebibia no mo de akosia na yakofa eno anya no kure na akonfo na aka na omo ho no se omo suman ba abrofo no Portugal fo no kasa omo ti no maka kire nanom se sei na nkofo no ba ya no omo ka na no mo ka trema ne sa adane e mo kasa ma Portugal fo no so ti na mo so makọ ma idea omo ntimi ni abrofo no nkasa nti abrofo no akonfo no na gina Portugal fo no ni nananom ntem enti konfo tu da ehye nkom no yaku no ede na ohye nkom no so konfo so aba bedu enu nti nana konfo tu da nana okoye nananom nana ntwinum ene nana kwabia memfinum ene nana twumnum omo ka che konfo tu da se onkoye nana oti akenten samantoa fi se ade na ohye nkom na wa antwe na otwa ne ti no okunu no ade na ode nani ehu enu nti konfo tu da abaye nana oti akenten samantoa ma ne krakoi
e ka se wo kra kwa je se nse santima ma na se saa be ka ne tete no na santima e free kwa aman e keka ho bom be ya asante no ye ogidie se wo hene ngu wo hene kwa akura nti na oti akenten e kra kwa akura na oti akenten kra kwa ye ne samanto ama ne ko na obiri ye boa enso ba be fa ne tu ana so be di na de na obiri ye boa na ba beto aso se before say over to aso no bia enkwara bia mo hwe ya ka kwaside won se na wo say omo ba na omo di kwaside enti kwaside ye de ade akwaside ya asante man ana se efitititi ya mamre ba bi efiri ba nyina no ye na kwasiada se yedi kwaside se ne mfa se ne kwasiada na yedi kwasida ye kan nana be sia da duanan bi ma esa ya kwaside foforo nti kwaside na asante ye de asante eduru hono ma ye nananom mamre se ye nananom a ye wukuro ye konkonwa dem eduru kwaside a nananom ahemfo konkonwa dem ekogunsa ekum emoa ebi di odwan bi anantwie ade ye nkonwa duane ekosi nkonwa dem honom ekofia nopa na se eduru anwumere ne se eduru kwaside ne se ohene a obodi amamre so paa no onye nkonwa nuane nwie nkonwa dem koye amamre ma ye aduane kora woni bi onni aduane odidi gise wodi eduru akwaside a wakonkonwa dem akoye amamre ani amane enua akum odwan ade aye nkonwa aduane de akosi nkonwa dem so nkonwa nuane no de kosi weduru anwumere no nsia ani ekoyi se aduane ne de ba ma omo sebe mu sebe son omo yefunu omo nya awo no se aduane omo ne de mu di se wudi bi ne se wa anwo a ene omo ba bi ene nyina ewo enti akwaside ne nanam efitete kwa aman abreso nanam da kese a omo fa ni abrofo omo se me ka se abrofo omo ba akwasiada enti ehun se omo ye ankrofo omo ba kwasiada enti omo fa kwasiada ankrofo omo ba kwasiada enti mu se ye de broni be so mu di so ne be kwasiada broni a se omo de kwasiada som ba ye enti ene ye se ye from kwasiada broni na nya sa kwasiada som de omo de som ba 1847 ya na kisosum ya se se ba sa be na ye enti kisosum ye na ye homra na menim me kwa na metia me na menim akwaside but me watch them ase na menim kra ene wa mahu abusanfo enkomo no wa pa na menim se wo so a wo hwe nso wudi achi woni age ho pa na ye na ye homra na makaze enkomo wi no se ye to aso na se ye to aso enti ye na ye homra ye ba sisia okay yo abusanfo ya saba na ye ne na Gyamfi Adutwum na ye di nkomo yi na enkomo a ye di nyina nso no meka wo se bomodea na di achire na suade na ene ebia emrenti wanti bansa hwe a wobako YouTube na woko YouTube a obesearch ATUNA TV ATUNA TV ATUNA odoko YouTube na wasearch ATUNA TV ene na eka nyina so wosan konya no na wasan hwe minim se nyame ebehira ho nana ye hwe na wo se nana de nana ko koye no nana obiri ye boa ene baaye nana obiri ye boa nso baaye no ono so benya akonfo a na ye fe no konfo yamo a on se maka se omo se akonfo anoche pen so no enye no kore akonfo anoche pen so konfo tu da no ye konfo ana kon ebisa benya akonfo yamo a konfo yamo a so ye konfo kese a on se ye de konfo anoche ba de ko tena aguna akonya so konfo yamo no so ye wohene wote aguna akonya so konfo yamo no ye wohene ya wote aguna akonya so aguna akonya so ntinye omo se na se tu ba na o ma ye de ko tena aguna akonya so na ya konfo akonya dada okay se na konfo adi okay ninti na ma konfo anoche nso so ye hu so ye konfo obeboa no ye de ko tena saa na se tu de ko tena saa akonya no so okay enti konfo yamo anso ba on na obiri ye bo aba on se ne konfo yamo a na di djuma na konfo yamo a na obiri ye bo be fa akonya na konfo yamo a hye ne nkom se ebire bi bedu ona na no ma ba kɔ no ona na twum ona na ntwi ona na kɔbia menfo na oti akento mba be so da ye se enkuro na atwa mo ho ahia no wonka mo ho mom se saa mre no na enkuro bebre on se na wotwetwe me kan se ye bae no ye beto nkuro ni bi enti o beto de bae na denkyirafo ho ye beto abono nkuro ni bi enti na denkyirafo de se fi se beto wo mu ni enti na o ma kye wa ha ti no mu di nkuro bebre wo bae anu ho ho se wo de odi so ho enti na odi nkuro bebre so enti yen na denkyira edu akwaside bia ye soa ne ma daduanan bia ye soa ne ma firi ha de kokosom etu nipa mo kosom wo denkyira mam o ma san aba wo hia se o fa nipa firi ha no ma won sere momra mi nipa du na mfa nyama de hye so o de beko bi se odi so enu nti
onana no bese no da yese konfo ne se no kom se na number so da yese omonka mo so omonka mo bom no edo so saa na enya ade a obi a betima di ne so bi na saa bre no nso omo ye nhyehyɛ bia so pese omonka mo bom a doma sama ya na ene woni amama nye se bem omo ye nhyehyɛ bia se omo so omonka mo bom na doma afo tu omagu Zata na doma afo ha santeman na nyanya asante kwaman na ye kwaman ha saa bre no na doma efra suminya onenam aba suminya okwa akwam abetena sintre so ha bisa be na ye okwa ama ha si na no omo so sintre so no se ye se pese ye kan ho bomu a omo pese omo kan kuro bomu a omo ti ya na omo no omo san ekon na omo wa akofo a ene abenefo a akonfo omo aben enti na ye ntimi wo mo o se da na do ma hene kasa no o kan se baabu be mprenso beti be ho ba akope so na omo ta ne ekofo satam na yenyanka mu de no mutimi ye eti yen start record straight say satam na asante nya asante na asante ye kwaman no na nkuruku na aka ne wo won ba bia won ba bi de ende na doma afo no timi kwaman fo ye na ya asante man aha enti sabe na nya asante okay no mutimi wo mo na ekon a doma ne kwaman kon ye twato ye nam so ma na obiri ye bo a ade kra kwa akura ema omo sa de twa konfo ya mo ati omo eye nka bomu ya dako na obiri ebo a ewo ho no ma wo dai enkom na konfo ne hye no konfo ya mo hye no o ha na oso sa dae no se ne nana no se onka asantimum onka nkuro ni mum no munye baako no motimi agina ako ade wo mo ho afiri nkuro na mo ha wo mo no ana oso ma so mo kofre konfo ya mo amra na konfo no se so ase nkofre ne mra kwa aguna sa be aguna kwan na ya na mo kwan ya ye nante na ka ni ho ti ase nem ni ho se yesuma se nkofre ne ma no ka se kome ba de yesuma ne mra medunu na konfo na beduru abaye de obaye nyina kora wie no asan ko osa ko duru aguna ode ne ho ka de a na wayira na wabin pa konfo ya mo enti osuma se omkofre ne mra oba ya na ose nana se me ka kire o se una namba be so dae na ose no nya mo na mani o konfo ya mo aba ya na ose ohene me bo me di ka kire o se ye de ana nanu be so dae se kan kuro ni bom na munye baako eno na eduru on ti hyase so be kan bom nti na obiri ebo ase be hyase no na do ma afo sake kan omo eno mo de ntokwa din hyehyɛ so a omo chi konfo tu da konfo ya mo twa ne ti na obiri ebo anso omo twa ne sekan ema omo prepare de ne diam de ka baako aman obeduru ya no nso be kra ko akura Awuzafo na obiri abo akwa akura nso de ya ye be san ato so enti okwa akura de resiye okwa akura no saa asem wi mbɛnsa ayenchi no ahyewa da hɔ a omo sina na obiri abo ati ne dɔm afɔ ne se omo twa de koi omo twa na obiri abo ati da dɔm ahemfie sisi nanso so de atie paa ne se obewu fie nti omo anya ne ti na ntwa konfo yamo a ana omo timi twa ne ti ne mom omo twa ne sekan no eyeke omo timi ebo modea de ne ba beduru kwa aman se komba mo de so betima ye ne duru nanso so obeduru na anyi ena ode kra ko decide be se me clear sa de we se omo se na obiri abo ati da doma ahemfie no nokura bi anim eti doma afo a mo hweye na doma ahen we de we de nkasa nti ade na yesua sa asem na ewo ho se na obiri abo ati eda doma ahemfie enye doma enye obiri abo ati mum ne mum konfo ya mo ati konfo do mu twa ne ti konfo ya mo anu ni ti ena mu twaye na enye na obiri abo mo anti men twa ase ye to sekan no panyi se ade afrakam ena ba afie afrakam ye de sekan twa na se he was wounded omo epese mente brofo omo pese omo de no eba na nka mba ye na duru nanso so mba omo de bi omo de beduru kwa aman na ena etini de omo anya ne ti antwa ewo ho amfa anko Awuzafo we say me ba o na obiri ebo na Sergeant Force ade yagema badu otoso mienu ada na wakan ya se na oti akenten na oti akenten kura nso so onso mu twa ne ti na oti akenten oto ne kon wi ye ne samantoa o yale no wu ye beto aso na Awuzafo me de we ye domani we ye bruni we ye de anya se bia ye be ye propaganda bi nemum eye adusua na ye nya yesua menim se wo kra we domani kra no ade we ya wo hwei menim se be boa wo ama won so okya bi o kan asmatima kan saa nso na Ghana fo nyina wiase fa na obi am hwei bia nso no eye adusua ye nyina yesua
nyame sha na makasa story ne wa next week yes to so na ye de ene de ni sia na mo pese o san hwe a wobekọ ATUNA ATUNA TV e YouTube na wakwakohwe de na naka ye nyina aya de sua na yesua na ye de si that's the essence e de mbre e na ye adwumanti no ye de si that's the be san to so ba bia na obiri ye bo a wo ye no ohene foforo wasan aba no isan de be ba kopem se ye be wi asante na ya bona na ba so na wa ya de wa ma yasua de nyame sha ka se me de no e de adu Eric wetin afre proposal na adu Gyamfi Adutwum e na ene wo boy na se de san ne wo ha de san de me san ne wa kopem se ye be wi Mikrio no eye Benjamin Padu da na kum sesan so e na Gabriel Nyame cha topan o mbeboa e dey see that's an be san hia